Nemo me wuo ne besi ase apemu mienu. Hey, nya support TV yanko. Kura no ye de junction beto so abusu apanye mfafunu ma ni nsie 2013 no. Ompe ball ba no on se board na ye twa board a. No mu ntwa mfa nto adaka mu. No mu nkosie. Se no Abusan for me mamu nyina akwaba emra nya support TV so se ka se nya sapa na waje me so se yesane no badwemma kwan so ene so yesen die hye bio a ye bedi enkomo de se na efata wadaroma ene de di kan wo hweme a ye ma wakwaba subscribe to channel no efa maye like share mo obi bia so enya bi hye che wadwen comment section wo so also hweme da na subscribe to channel na wadaroma mesrewo so be subscribe e de ama me asakwa na fi akona wie ye wo ye ne saba me a na me be hira wo dodo ene so yesen de hye bio ye bedi nkomo nim say nkomo ne nkone wie ye no na wafa ba bi afim a wo sua bibi afim na aboa wo ama wo dada setena no ayeye ede ama wo ene ye wo komfo black e wo ye nchen se ne na ye ne tena se de bia ne edi nkomo no se wo pani nkomodie no se na nyansa poso so ya ne pani nkomodie nti de bia be nyanka de bia ne tena se ana na nwuma doso te omu a ne ato afa ha ba ko ne na abedi nkomo abibia so be bia wo hu donti na ye hu donti onya brema ye ene edi nkomo ye mana na akwa ba ne afa nkomo wo ho nyina no enhye so ene efa ma nana nyaba me wakwaba ene abai wan fa ba ko fa mienu senye me dia aha ba ko ye me dia ba ko ye wo dia me dia ni we wo dia ne ketwa ne ya me de protect me ho we na de nante ana you say we ni ye me bra panyini dia wo bra ben Charles Kwadwofosu Lumba Lumba ba ni na den o de koma no de koma na wa fa na ba eyi time no ensem be sisi ye won krofo bi wo ho Lumba dia ba ibe jam wo mu a ebi be kofi akowu ebi so betimi abodam o ye na se so abra bo betimi asei da ebi de bedi da Lumba no enye me be sie nya asem ketwa abai Lumba dia on se Lumba bo nyum bi police aba akonti na Lumba de boy ya na se ne Lumba kan papa police abai anya ono ne boy anyo ani obomu Lumba nipa ne bomu Lumba wa fa na ba o de bedi juma nokre nokra ye den nokra na Lumba hwehwe no ne nsankan nokra wo hwehwe ne nsankan nti o sa ba we ne ba me hu nokra na Lumba hwehwe nokra be na wo hwehwe nokra bebre wo ho a ne ya hwehwe senka nipa be firi ni pema ka nokra ba nipa na adwene se onka nokra nti na be ba mu se yirika yiri be me be wu na ne yiri suro no yirika yiri be me be wu na ne yiri suro no nanso Lumba be wu no nipa bi ansuro no etima dware efunu anana wane dware ya wu no nipa da sani etima chi na dware no wane dware no abai be kire obi adware Lumba fu obi adika dware Lumba ansa kro no bodi Lumba ekomoche tie busa se ya ne se so owu hospital o mo eza so owu fie Lumba wu fie Lumba owu fie nipa da sani etima dware Lumba anti ye busa se Lumba hu nsuo no omode ye den Misi ayewe won ahohom sema ewa ayewe mu no na ne nti na ya ba no ene nti na ya ba ho no wo soso kra da we de kan da wuru asimu kra da kra ba yen asem no awreho omo be kodoso o ye ho abusua ni bi be ko eyire mu bi be ko enamfo bi be ko akonkonsafo bi su bi be ko akonfo ne malamfo bi kra be ko na akonfo so de mo fa ye ho ben ana mu nyambe ayere nso so ye mo ka ho bi wo de ye nhwa de ene se Lumba ye besie no yi na ye se enya de se ye besie Lumba nya sumbie wo mu David ene se na ye he de da no e be koso saa ko me blood your prophet ise de omu po abusuan na me last born wonya ka so ka ho nti se ya jatum nti omu de besia na besi no kore na ye hwehwe no ye nsa nka de besia na besi amanfo ntu omanum tuo ana ma ye misa me ne ma hwefo ye misa se no kora ben na mo pe no kora ye pe se one ekwa Lumba fa so wu ye no ni black nti ase ase na mama mo kwan se mo nkoye autopsy ada mo nye autopsy obi edi kai autopsy ni dada ye kwa anyway mo se mo nje no mo koye fo nti na mo de 1 week e kan ho se mo mfa koye mo autopsy 1 week ye mfa nya autopsy o
na autopsy ye take ahia e bi e be no country bebre a autopsy so in bebre ye pese ye bebre ni anya proof eh ye na ko ye nti ha na sabe obane bo amabusu afo mfa ncheme se me bo ni dia ka se ye no kura nyanye 13th enti no omane bo ama efiri mu kura no ya nsa mpanim ba bi a o se ye de koye DNA ni ehu omane bo ama nka se na anyam bi omane bo ama kura onwu ye no ko South Africa do do say enso owu ye ko South Africa na wa ko ba nti ade na ye de mo se chenchina Ghana na ye autopsy te munya ne ha ye according nam country be ye specialist India nyina ye be ko na mo ko na nanim anim mo ka say de 1 week to so ma mo da autopsy man kan che na nanom say 1 week nso ye hia bi a 3 months bi ye de betutu akwan ma men kire wade so enti no autopsy ni de ye ntimi nya no ba bi fa ko mbe be Ghana ha dabi ye be ye bi Ghana Ghana de e wo mu say ye Ghana fo ba bi nti ye nya Ghana fo bi bibi nti munya Ghana fo say naturalize ti Ghana doctor fo na munjo mundi ana dabi ye be ye bi Ghana baby wa ha na ma ye bi wo hefa bi ne de bi ya ko South Africa na hefa bi UK de bi be ko America India ye wo say ye ni nyina nti 1 week ni de on say mpanyimfo say ye nyina nkran ni mu ntete nkran no kore e na say wo yamfomso ne ya chiw de dua wa hemfie na wo gina ho atua na kire say wo mu ade eno nti ne ye pem abo bi be pem okonachi tin na mpanyimfo ma ye 1 week ya nka ho na mmom mpanyimfo ma ye 1 week wan hye mra say 1 week ne so ne yemfa ma ya omba ya yi abusuafo mpanyimfo no mu hye ombia bibia nwu bibi nti ne ko wie wo mu nti ye nwie ya untimi hye chenchenchen say wo si ma ye 1 week nti na 1 week na nyambia ma ye doctors kan ho na da mo sanko bi o ada mo sanko bi o yen sanko hen mo sanko mpanyimfo anim say ye wie a ye de beko mo wie den ade a ye wie bibia wie ne autopsy na ye ne ye bibia wie ne ehunu de kun ye bla ye de beko say legend ya mo se be sie 13th de ne de be hye ho se kun no ka ne bo no wo wona ka no abusuan ye bi abusuan panyi so ma ye bi na abusuan panyi it is alleged tama me nua ba ko ye na me nka ho me nua ba metete se me nua ba ko ye no ye se abusuan panyi na twere ta akoto se ma me nua ba nko hwefunu ne bi enya bi abusuan panyi ne bi awu sana wo wote ana so da met tete ne ma o me nam na metete nyasem ke to me so da met so da met se o nya ba so kwa on so ba be ni nya be ma afunu akoyo autopsy ne ye nje ne sa o mo so de doctor mu ba ho no e ba be ye sana ye tete na de se mo kire ho ye be obi ate de obi ate de se mo kire ho ne be yie nu na firi wa e by force chinchina mo kire ho na ye mfa nkwa na ele mo kire ba ko pe ye betuma die efunu ye si ye nsie ye de enua ne be kwa kosi dem eno so ye obi asem ye be edu de se funu ne ye busapanyi de o da be busapanyi ni funu obusa ne ona ne de hie abusuapanyi ni funu ona ne de hie funu mu abusuapanyi ni funu oni funu sesen kwa asante amamre mu a abusuapanyi ni funu na ho ne wo funu ma mpanyimfo ma mo anuafo na wo funu na wo abusuapanyi watena dem ye wi abibia de akobo abusuapanyi ni tumi kura so osi hene abusuapanyi ni tumi oba panyi ni si hene to oba panyi ni wo funu oba panyi ni hwan ma me akoso abrempoma ona ni nuawu wo ka se ye nkwala wa Ghana ha o ye ni masante amamre o ncho wo funu so control sa wo funu no so control o pa ma se mo nsan koma nhia nkɔ hɛ sɛ abusuapanyi ya mmɔro amana mfiri so na metɔ fama abusuapanyi so ofunu hwɛ so na da busana no te ka se bibi be se busani nyina no e be ka se obi da busua no a o kokwa yimu da kwayem foles pa akɔ bi mu da da bi wo wa akira bo se kwaye ne bom tu na mo wura ma bo ba bi adua bi asi no kware na di ka ka se me aka se aso ya ye den hɛ abawe ebɛn meme manenda da na se wa hwefo na nti ase dia ma ka kire o mo se ma me akosu abrempoma ni nnua ani dadi lumba no kware abusuapanyi to park ni nnua ne ma me amesa no kware edie musa se emra ma me abesa wuye hwan ne sie ye eya abusuapanyi ne sie ni nnua ba edi se ma me akosu abrempoma lumba wu na ma me akosu abrempoma so besie ni nnua wo abusuapanyi beto aka so ma ne sie ni nnua o ntimi nsi ne kwan so ma ne sie ni nnua enti wo ya abusuapanyi na wo ya se ya ye hihye nyina wie ne da beto na nim se abusua se ne ya opo umpo ye nnua wie na ofi se me ba Kevin temekete ne Ghana enka de ekosu ko ntwe sekan me papa wu na abusuapanyi bi te wo se na me koda hotel 200 million because na ya chi mi ya kan tam gu me so ye ne sika ne bia no obi asoma na yie obi asoma na yie past 20 years ni kwa ni lumba nkasa enti obi asoma na yie abusua dofunu obusapanyi se no ne kasa no ne kasa we aso no ne kasa lumba maami kura film oba ye kura one no a ubeji we yadi adakam kura ogina na ya ba ya na hwa abusuapanyi ti my dance obeka so ni lumba kasa no ni lumba kasa ubetima agiatum so ni lumba kasa abusuapanyi ni sama kan court yi
de he pa de nya dance wo ho oh nana say ensam no ase eye free I feel minka say eye mpo I feel physical e ko spiritual no ko ye media so e was spiritual na wo ho na aduru tina fa adua ba yi e wo ho dada e wo spiritual dada o ye titin sem bebre e na yie no nima bebre ne besi wase obi akohwe lumba funu obe twahwe obewu onwie na ebe yie na busua ipa be ye nan enum ebetimi afiri mu ye nan ka se wo se wo ba yie no kra bo hu na waba mfa ni kan ma ho oh wo de utirimu fan a mpanyimfo se utirimu fan ntia mu anku se ofi se onkwaje pa bi olumba ho on fa sika bi nkɔhye lumba funu mu se mato ayie no na emomu be pesika na mo se mo be ka no kra de aba lumba funu ho a asem bi ani ho hwɛ de biara me ka kyerɛ odobroni bebere nim se metan odobroni o de biara ka se won tan ne da na emomu yɛm fa asante amamrem asante amamre oba yenye wo ho ade na be ma wu na wo de adwade ekogina ho se wo koye kunu a ehu papa yo bibi e friend samantoa nsamanfo no be kwa akofrew ne akobu se wade kronti yenye wo ho ade a nipa ni so for so se aye wo ho ade ehu na from court so de to now yenye ehu say odobroni aye no ho ade the court am yaje atum no court to my evidence also do be di adanse ma odobroni we di adanse pa say aye no ho ade wo ho ade we wo gina court na fa e be fa wani ho odobroni wo maame odobroni wo papa odobroni wo abusua panyi sa nkrofo wo mi ensa we mintie so mawu nti me gidi so mo ho enti no sa nipa no obedi adanse no asante amamrem akan yamamrem ye obi ho ade ma neutral person da bi enya de bi ho ade ma neutral person na neutral person timbe san e bedi adanse wo bi awale ye ka awale a eye o maame o papa e na wo abusua panyi omu na ginam agi awale wo fie e na akonta sekai akuma di sa num nipa num wei abusua panyi di adanse se ye de nsa aba ye de ba oba ne niema aba ye de oba ne trunk sebe na mo ase ne ntoma uwie a akuma ma opin se ji opin odoblo ni nkyere akuma akora man pin owie a akonta akora oje akonta sekan filu mba ho o so opuru fukyire ye maame ne so ne papa ne nwale a eho ade ye no sika eda so ye chemu mienu maame ne de efa papa ne de efa na emomu no mu nyina betena se wo papa na busu fie ene aye odobroni ho ade enye odobroni maame abusu fie ene ye beye no ho ade odobroni papa abusu fie eho ene ye beye saa ne ma we nyina anyam bia judge ritimi bu say saa nkrofo we nyina na wakofa neutral person say omra media dance say say abusuani ba ye beka say bia bia wa kan 20 ye mpe neutral person ne ye bobol and I say wo kan neutral dia me ne de ka pese hwe spiritual no mo but neutral ya de ba be wura mu yi de ene say ka mo so mo say neutral ba yo because maame no be gina say on so be dia dance ma o yiri penya say o maame on so ya na danfo on say maame kire wade maame Georgina o ye na danfo eno ye court de o so ye na danfo nti say court o de ena kire say eno ye court de eno ye court e bia okwo bi because o hwe lumba ne tam ano ne maame akusu say wale na bibifuo bi wo ba na abrofo no do so say bibifuo no so what I say video no nti e bia on de okwo bi okay o de ne hu ye ne mo won sign o krata so say o ne di adanse ye wa wale on sign o krata so what I say it is a base maame akusu say wa on fa busuafo a omo ye ne ho ade no omomra se bi omo nyina nwi ebetime nya bidi aba na emomu no ya mfa efia mamere ne koye no kore e court marriage na mo de koye ene de koye ti so so aware odi also be proof court nkrata so ti ase ti se maame akosu ase wa nkrata anya adwuma ene ye beka se bia o efie nkwa ne ye wo na emomu no ya anya o court ntimi enum koye kuna so ti ase no kra no ye beka se mo fa nkofie nkosiesie judge ntimi kase wo so onso timi ekuna ne bi ahyasem judge kase nkofie nkosiesie na amaneka ena esan ba court amaneka wo judge wi a amaneka no wo judge no wo gina se o ka no kre it's all rejecting krata dia ene ye fiti na ekoi abrofo kuro bia ni ho a se wo to ne ye se ye wo ho ade e wo Ghana enti wo de Ghana krata ekọ adase German UK America India dia ye ba reject it because Ghana ha yet Ghana ha
entro a egu KMA no enya asem ketwa entro gu KMA entro aware mu certificate egu KMA no 100 ya emu 30 pe na ye original mu 70 eye fake adenti na kanisa obi ti abrochire woni ne ba ekura wale won krata mu say ne yire no because of krata asem ti krata asem mu ne ma enkoso KMA enso adenti na the free KMA the kwa abrochire o mun ka say fake because o mu gigana fo di say court ana say KMA ama proof no nko ade eye original ni agina so ama krata na obi de ba ne the free oba de a as a judge o tenase ahwe anyame ahwe asase ahwe yensu ededam ahwe mu niam nyina ka kire say eye fake Yanko spiritual yenya wo monto. Matiase. Matiase. Wodi asema ba. Matiase. Nkrofo awale omonkrata yensensan bebere ma bebere ti awale ase a omudi omunim se omonkrata eye janiu e wo KMA. Me se lumba be ma nkrofo abo mu nsem. Sa. Me se Ghana ni ba bia wote Ghana wote wawale court marriage. Onfa ne nkrata ankoche se enkoche ke se bibia ye okay. E wo KMA. Betim ni pomba besu. Me na me ka kire me se abusa amaye ani hwehwemu lumba on oye Muhammad oye prophet ankasa wa bie nkrofo secret so minimati 3-4 bebra omo abusa pie ya omo ya awe se omo nkrata akora ye nsan wo KMA bo omo yiri mu nimsi asan e no omo na makire no omo na de wo kan kora nansen ya TV ba kon program na me hwe wo so oba bia betena so se okuna ye ne ho ade okita certificate kire so ye wafo ohonum ni kuna tukwan kakra wo fe ni kuna oba wofro so afa se me so me ye wafo me so mo krata kire se ya wafo obumia ni na kita certificate onko KMA he so na mo sign se KMA o se EMA obi a kita certificate akra na EMA kuma se KMA obi a kita certificate je se ya ye me ho ade enso so nka o ware ba ko na kita certificate ba ko ka timi nya ba ko nka ho enso so ye se okita mienu mami ni obi a kita bi now what ko yensa asese mu a obi kuta location obi kuta location as a protocol na there's a Ghana has a system no and I week and spiritual e ho na me de o physical na de mu bodam from team bodam ye mfa e ho ye ko spiritual e ho ne asem no Matia nse 13 fa ye betima baso ni emma so adenti na emma so 13 billboard ya sisi nye billboard spiritual na nkasa 13 number enye number papa 13 number enye number papa aden adenti na enye number papa ya was 7 days ya was 14 days 14 you need 13 days you need 13 days you need 13 days into I think it's 7 and now say 14 7 14 21 28 na ekwekako so what I say obi oye spiritual person bi anim say 13 enye correct number emmanipa a spiritual you know okay say 13 your correct number minim sunsum semo a ye de 13 bo number nim sunsum semo ye de 13 bo number de ya de ma obi nananum na di date ma abusuafo nananum be nananum betina asem nananum she date o nananum de no mususi say 13 be boa mo a ena obia so ankasa bia emwa ye wo ho omo nyina agitu ayi sensan abode ye wie so ne enwie ye enwie empanifo do ma no aka bai no ye ntime ntwe mpanifo ano ngofom na emom ye kɔ na 13 ne beboa ye ye de beba emwa ye de beba enti ya de na ma nipa bia chechenchin se achenchina 13 obeka ye video bi a omane bo ama na nkompeso omo ye na yie won kran me defo ya mampene che we nya no ho no ye me no kumase e wo se ye no krom because ye wura mahama enipa 8 ne ko wi ye ya nya obi aye won kran so obi anko ye ne de won krom je ba de se no mane bo ama nko se ne ye ma o mo ba so bi anko ne de ba de se no mane bo ama nko anko ye na ye won kran me black power fon tantan ye me de me na si fo mampene amara amaso amaso na ye ba ni krom no na ye ba ni krom o mo she date nyina me botugu ye nya sapo ha ya na metena botugu ye wi na me de nyama gu fom se da bi eba ne sen eba sa de a o mampanyi wan hwe ya nkrofo bi beka sa atia no nti me fansa woni me se so mampanya konwa no wotena so a na wadane te so wo hene nti konfo fansa kasa kire wo se wote e fansa kasa kire mahama se ewura wan hwe na yi we ojiji wanim wo ho a ebe wi akire kwani papa be gu wanim ase se o mane bo ama yere ne ye ompena kana fo so de ni masem ka serew twe ho firi ho asidan kana nanom se ewura mahama etie mi eye ni ko ni kuru ena se 13th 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 ya so ye lumba ye na me ka kire se 13th no emma so
Lumba de ntimi maso 13th yen hwe adwuma Lumba ayama Ghana politics otonwuma panyimfo bebre ebi chese 13th mane boama edampem 13th Lumba dampem ase or president MP minister assemblyman po be ko ba ne boama so onim se ono ye oba abem to rent amato no enti se mpanyimfo na ntimi anko a NDC fo be ko MPP fo be ko CPP fo be ko Cheda be ko akuyadanko party omu nyina be ko afrafranto omu nyina e ko so tiase ye nya single person a obeka se o jai na je se bia o ko ya hwe and tentem accident so kura wo kwam so fu so abeka on the 13th no accident wo kwam because ebeye niema tetetetetetetete so tiase ensem no 13th na nkasa kura no enye mayen ena saa omanim wo amamo yie no kura no tom fa so mu wuye no how wo ho sacrifice wo ho a wo se yehwe ne ye so tiase enti ye sa de Lumba de copy on the 13th and some person Ghana ebo de ko social media no obi a o nim sunsun mu niam ye de se ye ni aso nti no ase ye yesremo o man Ghana e wo se ye boy man Ghana ho ban Lumba ye mpentem nko ba bia 13th emwa Lumba yi no o mane bo ma wuja Lumba empanyimfo de ato ha ahye 13th enti 13th no kura no enye number beboa yen ba ye guso de niam egu fom se de be ya ahonhom ni nyina ebetime handle o mane bo ma yi no se accident ni niam nyina beba fom enti sese na mode 13th asa be ka Lumba de no ho no ahonhom ni ye kwa ha na ye kwa ha o ma ahonhom na ye confused sa nga ahonhom so den ka munye confused na that dey say ye confused because I was say focus baako ni etimi hwe accident na ye because asunsumsem no kura no politics omunyi asunsumsem ntumu parliament wo ba nipa ho donti ena nananom nyina yakwa kwata se omane bo amamu wuo no eye plane crash yen sa mpe accident crash e na mfom nka ho enti ye se ye hwe ne toto niema afi no so ye wura mu awie ye kwa no so atiase enti munya abotre mumfa Lumba yie no nkonkohye 2026 ye mpentem nko ba bia ye mpentem entumlika nko ba bia legend for mienu yentimi nka mu mienu mbom nsiom at the same time e kom mienu bom si at the same time emwa Lumba wuo na accident o mane bo ma so ya accident enti ade ti de pese ka accident for mienu bom nsiom at the same time yesere wo Kofodua kwan omo mo firi nkran Kofodua enya sumo jani omo mo firi Kumase Kofodua enya sumo jani omo me firi Kofodua so abel Lumba yie enya sumo jani aden ye pese atitiri fo mienu ye sie o at the same time ye pere ye ho ye koi na se de sofu be kan no media so say accident be si bi be twa hwe bi be wu aye na akire ene yes ni nyina no kore aye na se kura no obi ja mo ho bi be wu Lumba aye na se ho na aye na se ho omo ja o mo ho a adenti na bibi sa betima koso adenti ekwan a nipa bi afa so aye Lumba no asefem ene kwan a nipa bi so afa so aguma ame akosu ase ewa ani mase no asefem fi se awale bia no hwe shinapo aya na yagi no enye bibia nti o onse ya na yagi shinapo mienu no ba ko beko akofre be oba na busuafo ahonhom wo fie ho ensamanfo wo fie ho na be ma no so abusuafo ensamanfo nti dade na ayefro na ikoso no na ensamanfo no so ya ayefro so be dia dance ye so ya ayefro sa ayefro kro na so ye so ye na ya dance die de bia meka me se hwe opekura omugya wale a oha obi ani akira western region me na meka kire omugya wale asembia ni akira omugya wale wi a omotena so boshire egu nsa fere na nam sa wale na gu Ghana ha obi di nsa akọ onam ne baabi obi so aye sei onam ne baabi no ko jesi fi o nsa akọ mama me so ti ase enti se bema e de nsa koma oba awale no nguye omuntie ni bema de nsa koma oba awale no nguye nana snap asem wa kofa bai yakoye ma oba panyi wo kofo poma so nim no minim no also ma me no so de nyasa don na one ye kan sem bi o kire yade bi se ma me akosua me ma ne nkwa appeal bi o ka se o ye nkwa appeal no o se me ye nkwa appeal so pani ye pa de a na so nim na komam so nya wale no ye oba wafo a on fa snap ye bi
de be ye ne ho ade no on fa snap no enko lumba fie ma me fa nchia we ma wona fa ma me akofo mama mama no benzi wada na se ho no ye wie bibia ye nkwa api ni waso me ne nkwa api ni bio api na ye ko no ensa guo no ye wie bibia eno nti na ba we lumba afa no ai so wagu nsa no oh ye wie ma me akosu se wagu ni nsa ya ye bibia oh okay na de nti ye ma ye kwa api ni se ye de nke ye susu ye mu no ye mpese judgment we ba ye no ebe ka Ghana fo a sebe omukọ ye nkrata aware sem wa buruchiri enu nti ne ye pese ye kwa api ma judge na ni ba ne ho so se de we ye no wa ye mfum so no okay enka wo ye mpese be ka obi a ma me akosu ase wa ye obatampa o on pese kinankon na obi aye court marriage wo Ghana na de kwa buruchiri se ma ware wo ho nti court nyintum aburuchiri na court abo agu enu na ye mpe nti na ma api no e ba so se Benifo to refi hu na sakofa yinchi. Ti court refi ne hu no sakofa no hu se ya kan no. Ti we ni dia bibia wi. No, nsago na nyaba. Eni tina bi sakasaka ebesi wo aye na sa. No. No. Ah. Oh, ya wi bibia. Eh. Ese wo ba ye na no abo aho. Bibia betimi asi. Aha. Benifo to tiri mu fa yantia mu. Na buso penyi kwase funu kwa yembia ni o. Ase bia ni ye mbia ye ni. Funu no so ana. Omure efunu meso. Lumba funu no so na. Ifa nyina kwa professor. Abusu penyi ni bibia ngui. Mo nya mistake. Abusu penyi bibia ngui. Lumba o hye ne ho akonfo. Kofo be twede pictures abeto so. Lumba o hye ne ho akonfo. O hye ne ho akonfo. Abusu penyi ye mistake ya obeda. Ebi omani pa bebe Ghana. Eni pa bebe beko. Ekwa kohwe. Lumba ye Ghana for dia. Oboa. Lumba ye Ghana for dia. Eni pa bebe beko kohwe. Ghana for say ye ha adwe ye kwa ekita. Ye betwa. Uko twa lumba. Ye betwa. What dey kwa he? Ye de koto ye de makohura abo ye dem. Aka asem. Ye betwa. Na. Lumba ya ma. Obi be gise wo de wo hu lumba. Ya huna ya mpene. Che. Munyini se wo. Dabi ye nya hemfu bia o mede da agrofo bia na o muti ni so o. Ale lumba ye niti wanya accident o. Omane bo amamu na abusuan fa nkyem so omkonya plane class eja to mu a. Ya nya omobodi amfa ne da o mo. Ne ye de nkwa de ye betwa lumba oni hene o. Ubetwa. Na hemfu no bebe kura hemfu mo ntompam. Ye betwa lumba. Ye twa. Na ye wo hase na ebo ni wu ye ntwa ebo ya ma ye ntwa. Tata me ebo ni wu kana kamla no so. Na kamla o. Smartphone kura do so ne yusu. Bo mo ye ntwa. Me yusu ye friends yam. Na yusu yam. Atu so ye ntwa. Atu be. Atu footballer de no footballer na okowu wo obi ma so ye de ne ba. Na so obewu obi ma so na we se mo de da ne de to adaka mu no de ne ba. Eti ube de no e de wankowu obi ma so. Ye de lumba no de na ho ofe no. Na twa lumba funu pa ye photo kese de abome dem. We mu no. Imi se ye be sum lumba. Said ye sum Muhammad. When the pictures egu social media ye mpe no ye peta mo ya de da no. Osre kama o be no. Ya dabi. Na ma ne ye pe funu no de ya de da no. Ye pe de ya de da no. Na ye nhwe mra lumba ebe wuo time abra no wo bere ni nyina no. Ebe yi video a kire nkrofo. Nti abusu pani ma onya mistake o mie so. Na mu nyina mu obi o wa ni bia be hu se ba bia de lumba no photo no ba be dadan ho. Ama ehu kwa lumba fa so wuye. Ti mo nyina dwen so o mie so. Obo akora. Hwe lumba ye kukuba. Oye hwan? Lumba ye kukuba na. Kukuba. Ka kukuba ti ase. Obi ya ne ma me nguda. Na ye be ye ti se sodo. Na se o we so no ma me edikin ye nyentem o ha so bi wa wo na ne ba nguda na ne ba ni ya sodo ye nye ntem kukuba dabi so anti kukuba unim kukuba das bi minim kukuba na minim kukuba chire mi kukuba wa daroba lumba nye kukuba sesen obi wo wa na ne ba panyini ne ba nguda na ne ba panyina wu eye kukuba ai ka no sodo no ene na minim na kukuba de eno ne twi kasa no kukuba na no kukuba ne empena awade no e kasa empena ba no enza any difference mo kukuba no kukuba ne empena ba no yo empena eba ene e wo empena wale wo asanfo mo je empena wale tu dabi na awale na kra obakra wa ko kra nyina ntum na awale na mu ni teacher kan tanka se mo je empena wale tu dabi ye empena wale ntum alex teacher kan tanka ne wura fi ni ho ana mo nje ntum dabi
na ya mo de awale so se mo se mpena ne ga ya mpena na mka mpena awale de ase ya atu mpena awale na aya na ye kan amen kire teacher kantanka na on ti ase kire ye wo de kire ye nyina kra yesu ye ka se mpena awale a mpena awale ne se mafo oba me ne nnetie bibia me na mefa te se ne rent ebi obesu adwuma obedidi na tade ne ho aka nyina ada ye me it is spiritual no yes say empena wale because me hwe ne te se wale ni ti sa na e be kan se e empena wale ba ye ba physical se abusuan ntana se a abusuan nyintum o ye empena ndi anji wuntum te abusuan ye bibi kwa e tun safro dabra emfro eh se ba se ye tua yi ase kakura na o ye because onye qualify na se edin ni da so kwa asa ye aniwu kakra na say ye ya mpena ba no ya se ma awehu na nim se mpena ba no so ye tadi yi pa na me ye mpena ba o na o me ka soro ka asa se kama bo so ame no monam me ye mpena ba sa me papa anya me ma me ho ade na ye wo me nti me ye mpena ba nti wo kwa butuam so kwa wi ye nje enya me na me kwa ye bibia ye nje o so ti ase se me papa na one me e ma me wo ye no sa asem bi si me maame abusua fie na me papa ne pese obeye bibi for sa asewa ye ngi ntum se wa no nti te se me fa ne se me maame e papa awu ana me maame awu na me papa abegina wo se opese osi adisiedie ye ngi ntum enu nti na me bo odoblo ni kokose si ye nye ne ho ade a mesre no ma won kosi adisiedie won koto adwade ate ase e dangerous so ho en fo so ni mama ne a yen sa amane na emmo na na de me de metima akobo me na akotime na yi aseka because moja na emmo me papa eni se obetimi aka kire so obeyansi yie e wo me maame ebusu afie ensi because me yempena ba matiase na wo yempena ba eno nkire se abusuan ne mfa ho nka ho eye moja na emmo papa ne mom ena eni se e wo fie ho na asante amamrem kura no be ma fie ye ni ade be ma fie ye ni ade o ba fie ni nka se o papa di akonwa nti se be yewura eti hoi ne ba bia ntimi nsore se o ba be di na de emra na nanom afre no da bi ne mmom ne ye wo mamadwa ho eno so kura wa asante mem atiase nti kukuba ene yate word ba kon so kukuba do hwe me yiri kayiri be ma be wu na yiri suru yiri kayiri wadi mu oduro atiase ene yesua de ye hu yiri kayiri ye hu kukuba ye nwie na bia ba ko so asa ba ka na se de miensa na ekofie nde nana wosusu se aye number ye no fie ebusan panyi so efiefo nananom den na ye bia duri aka 1 week o na 1 week pe ena aka den ena monye mini aba nana she ewo mi se edadi lumba wa frim na lumba wu achi no enema bebere asisi a areho anya ofe me hwe amansan television kase pa UTV UTV metimi aka se sante hene mpo hwe UTV na abusuasem na ya fra busua panyini abetena UTV na ye toto na no menim selumba nam no omano a charity a na abusua panyini stick hye na no fa wo yi ni sim bo UTV nim so anya bia hwa na me TV no ho nti me hwe fiti a hyase kosi na wiye na ye se nyina ye pe news anya bia no UTV for na to aduane ma abusua panyini eto nam a edene ma no ana na oyo mujuma mu program mo ye ne sanete the table esi honum nyina ye aduane na wo so bia enam spring roll kakra wahu we kakra drink kakra inso kakra bia kakra nti mudi nkomo no na mudi kakra efo manum se bia maninkum asa abusua panyini pa obon ho nsamra ne se sante hene ebrempo abusua panyini timi ko fastic show sim amansan television yi usim chese wadi yame bibia kan isim no nya den nti oyi wie no batena wa pentema koy se de wanya abotre a obeyi ni sim wo lumba television so no ye de benya abotre na yesie lumba o ye meyi yesim e wa mansan ni mu
na ya twin self panyin na ya self bibi kakra hwe abusua panyin na dwene mbra ne ho so mesere no on se abusua panyin hyase interview social media afedi wasade akoduru UTV ni ho nkro ne ba ya twin self no ko na wankwa obi bebo nana obi ammo asa abusua panyin na wo kan abusua bom wa ba sa so abusua ne nsem de akosi amansan television so anyam bia okọ ka won ne yira sem ana ko ka won ne lumba asem ade na ekoso na mpanyifo mfa won nansi fom asem etan o sem na etan se abusua panyin nya na dwen so obegu lumba ani mu ase a ade abusua panyin ye emfa kwan mu ba bia nti ka twin self ma ne nkwa omo bi njire mu ma no aha nti yem musa se anyam bia UTV ho na ye ne dia papa despite dia nti anyam bia musa se ye papa despite maami bewu ana ne papa bi bewu ama na abusua panyin afre na ko akoto na no ana enso ya sem sebe yensua de o yensua de o se na asem ya hyase nyina no dwuma de no motena se o muka bi se ne nyansa po ye enya beto nkwa de obi abeka bi ambia mo to park akọ interview da bi hu ni se eni kwan se eti UTV no nema bi wo ho no mo ya ye besere hwe lumba wuo no bebre di pesca wu ba manfo adwen ko so abusafo no mo na mo adwen ko so no mo kwan ama nkofo bi pesca no kore first day abusafo panyin be granting interview ka say abusafo panyin wo de asem beba because panyin na lumba ni pati se lumba ye wiase nyina de ya o na kura banya opportunity se nka woni lumba abusafo panyin a enka dada nipa de behu ayayie na se na ko bia bon kontina behwe abusu ese lumba abusafo panyin wo no ne hwan na ko hu tiki ya wiye ni nyina no na ko be yi hu adisem meme ni lumba abusafo panyin ni nipa tuche kwan ka be fa so a wo beboa me ye lumba ye nyina ko bi ye ni wonte ase a obebusa wo he me do nyankopon kana nanom se abusafo panyin ye be wiye no obi ni obi nya asem wona wale mo se hwe ye no ankwa ye hu tise lumba abusafo panyin ya den be ka asem obenya record e wo Ghana de wanya to park no obenya sa record ni so de waje atum pe ko pe so wo ye panyin a nya ne nyina e no so de babonten de panyin bie mante so ye woni ma bi wo ho so obo ne tofa enka wo kra busha panyin kaka yi piero na fa ho sie hwe abusha panyin e sase ye ka bi odi kan de court che Ghana fo adwen ko so a first day ka bi odi court ni do kra na ni bie ye dene ewi akire lan cruiser first ya wo court na nkola bi ne di nachi ewi akire na fe police fo obam ebe kakra national security bebam na je V8 abam enti na watoka na sie se lumba wu a na de be court akoye nsema na ne de be den hu ye ni hu enti na me se wo ya obi na ko si no ana so obi na se ana na be se me ma left na de ko si no de be den hu ye be se lumba oye wiase nyina dia no kore lumba ye santehene de hye first day lumba wu ye no e ka kire ne se mesere se aban man state barrier ana anya sana muka no state barrier na santehene so mfa date ni nya dai emra de be ye yi abusua panyin se kwan we ya me kire wo nyina wa mfa so abusua panyin mesere no eyi ne 13th emwa 13th emwa na kwan be no betimi afa so asesan de ana se billboard na emienu 14th de no ba ko na omo masi na ye 14th so no collect number se no so mu yan fa ma na mo nje ntu se won se no won se da asem ne say me kire wade on se da de ntia na mo ho ya afiri asem we mu no se da de so aba hene ma me akoso abrempo ma kan tam no abusua ne do ne re ehye omumu no kore se o ma ya ma re na ehye omumu no afiri omumu no kora sem na me kan ne no kora sem e na me kan ne me nua ba akoso abrempo ma onni gidie wa ahemfo no mu biem because sika de be ya yie e na so ate e kina na so ate sika so tia na etie ama UTV PM se abusua pan da de so aba hene ya we ya ntin sentrefo nhia mu bia ba papa shi date de ba ya de na netime ba abonten be yen sentrefo nhia mu e house na ba be nani kwase ko ba ye di kasi ye wa ama na second wine na wo ba e ho na ye mfum so kakra so tiase nani kwase oba abonten kura nani kwase oba abonten kura kama ye mra abonten o se me ba abonten be condemn ye se date na papa shi di ba abonten nani kwase o de ba abonten na emumu no fa koto na nanem anim se fa kwan paso fa beto na nanem anim santehene tu kwan enti eno ane se enhihye yewura ba ya yewura wada woroma 13th na mwa na emum ye de akọ 14th March
2026 oh mo na mo de hye wu se sa na beboa mo de a ye mpentem nko ba bia yeso ebisa se omo de akode because me na akaketo ebi mo de akode de nurse sa de yeso ebisa so ti ase de ma busua ma me akosua brempoma mo ntimi mfa nko ye ne se ade ye de bedan nananom no ye wura ntam ka no o de che ne nananom ne mum committee na amoa sa no mo susu me de susu ye mu no sa na abusua na ye committee na amoa wo mo on se utie ba foforo no ye se committee na obodi di 1 week ne yagu no yagu no dia adan na abusua panyin kuro ya na oda committee na no na da so da no so ne ye abusua panyin abusua panyin committee na no bio sikasem nka ho abusua panyin na committee ye committee kwa da no asante o ka ho banye se bi oda on committee no ho na dade so aba na ato ada no na da no se mo maka na dade so aba hene na yi skana na abusua panyin be kire mu o UTV ya ya so adam che say sa committee no we ya abusua panyin na funeral committee on na payroll no so bi ni kwa se o ka ho dabi yemu se emra ye wura asante hene ni nua ba dot yiye committee na asante hene da so bi yensu asante amamre o we ya busua panyini na say we oba ahema funeral committee payroll wonna so bi o number kura na so bi ye ba bibia awie a na ya be yemfhye ye de abeto anim se ni aye committee no gi omudi e na do mato ano sikasem o de okoye aduane o de okoye de o ya twere de abeto anim se ketachie aduane yemu no ye behia bi 100 billion ya sign ebia ensuo ye behia 50 million ya sign ebia tiro ye behia we take away kakra ye behia we chinjinka kakra ye behia we ya ye bibia ne da beto ani enti wo na obagye comedy fo na di se mu hwe yie na ye wie yie na ka ba dunya menimu nini na mom wo busua panyini na mom na wo sa wo committee no na wo sa ada so o telephone timi ko bank ko yi sika adan wo pesika de aye dai edie na wo pesika e de aye ase busua panyini ana say everybody aba be dead body aba I will say busua panyin edimu tintin man obegu nsa enam kwan so ba say etwa nso ko obegu na chechemi mu obegu nsa wo ebia nsuo na wo chechemi on say asante amamre mu de nke ye kofa mu that day na dipa ne be free mu na ni egu nsa ye di kan so wo hene a e betwa dwan abonkonwa na mane so ye konfo a e betwa dwan ni abonkonwa na mane ba we de onye hene nye konfo nti ntwa dwan na mom ye begu nsa ama nsamanfo se mo de hye ne ba mo nhia na mpa ba bi mane ntena okay na mo musa ne kwan so eno wo ho na neno ambulance no ne abefo na abamu nti that day ne de ne kwahye mo kire no ne begu nsa anyambia mebusa busha panyini se ye de lumba hye mo kire no ogu nsa na hwan na de ne hye mo kire jo eno ye one problem a eno wo ho se busha panyini anya saa de na abusha panyini asembra na minware ne kakra yes o dwale no nsa obetima bu ahwe ana obetima di sotro hwan be twene sumo ye na so nyame lumba be yi ne sotro bia wan hwa ntase be nya busha panyini ono wo da ho na ye biko ye ko se betima bosoto si egu nsa ne de amafie won samanfo ne fie won samanfo so akona tie mafie wa abosom ti abosom ne be yi sotro Shapanyini se wantimi angu nsa abra wode hye ne wuye amfa na ankohye fridge enti wo betima gu nsa se yenkosie no ka ensema besisi olumba yewe ase no enipa ebeye mobbo tebuso panyin timi ngu nsa ntada no ebikwa yede ni kohye fridge ogu ye so ebia ni so ye nimu ebia ogu ye ko tena social media se yemfa na mo kire safo amle no hwe ye gu nsa ni wia ni wia emani mienu na mo so omunye kunafo sansa manfo ya ne abosom ya ya sama wo mo emani mienu ama wo mo se omo hwehwe de odi kuna no wo busha panyini wo se begunsa aka kire emani mienu so omu ya kunafo yesu ya di sa agunsa aka kire ensamanfo ne fie abosom se emani mienu no hwan ya ware na busuafo na ensamanfo ne abosom na wo fie wo na twisu ma me akosia se wa me de mekama se mpei me de
Nsamafo chusu mame akosu. Ane abosom na chusu mame akosu ase wa. Se onu mum no munim se. Oye ne ho ade egu fie. Jo. Na emum. Omu nim yiri mum yenu. Omo baako. Omu nim baako. Me de masem eye pen. Enti se abusuafo ne se yaye mame akosu odobroni ho ade. Na so omu gu nsa de a. Ensamanfo ne bia na satam no mo rafi no mo so ye party baabi. Omankai enhunu nti yebesere se sansa no mugu no ayifie ho na me kusia odobroni mu fie ho okay odobroni ti sansa manfo ne abosom no emfa information mbra se yaye okay omo information ba se yaye dey se bibi adin o ma fa amade na se akira sem question mark okay okay so okay enti ya ne kan bibire se se minua ba odobroni efi se yenye ne ho ade a enye wono nko ni oba ya waware a ana wawo a yenye ne ho ade ntene ho ase ena se wutie ekwan a date yom de ba se lumba ni hu odobroni a metimasi mekoko agire ba minua ne se time odobroni ni de lumba nante ye na nye awale kwan so mpratwe ba mu anza na nye mpratwe kura kwan so nukura se na meka kire na nye ntwunatwe akwan so ya akwala ase lumba fa ne se one ne be nante se fie help mesuma suma bi a obesi mi noma wo ya akwala wo hutwa so ho na hutwa no koye bibi na hutwa no ekoye bibi na akoye bibi asa akoye awabam enti me kura no first na eye odobroni papa ene odobroni maame omu sunsum wo mo ba no e ben wowuo no eye no nwanwa omu sunsum wo ba na ben wowuo e ben wowuo kwan ya mo fa so kura akola ne koye lumba yire no kura no etiamra because as a panyiti mbegina wo say 13 years or 17 years ena lumba besra wale a Ghana ha yetimi de 17 years ma wale hwe age no de hwe age no me de mesre no se osusu se yenye ne ho ade a ma wonye mistake atiase ende so waka emenya problem wasase wi so ena mre bi a na omo kan nsem bi that lumba yale 17 years ema me de abufu be kan nsem bi se lumba was 17 lumba yale 17 years dia lumba yale ya mu kan so wati hwili mu no be ma bie no betena hwili ma ne be ma ye adwuma bie no betena hwili ma ne be ma ye adwuma so fu panyi dia nanu sem bia babonten se emre a okọ da lumba fie na lo lumba ho mfa no okọbọ mpa ye ma 2012 2011 se okobise sunsum sem a obleki sunsum sem ni wie ye koge physical no oka kire doctor nso no kula se nka lumba ho to na ona ne won komo ofani mbra e wo kwan ya okohu se odobroni ni lumba tie ase panyini oka se abe na okoye na osa wo se abaya ni sa na na onyam soso ti oka se yefani mbra no lumba fe ne ka kire se ne yire enyam ojo no nko a wo fi kakraka ni mu a enye to otwa ma ne yire wawie ansa na waba nso lumba ntimi amabiu on se saade we yo ho ekoso akoso yi enye lumba nko a ho koso wo man Ghana mu ha wo ade ekoso panyimfo bi o mo ne nkwala nketinketi bi awo no isem se alaka wo be hia panyini bi na akwala bi tinika ma wonim se ne ba eso na ye mpena ennem panyimfo yi magya mo yire masi ho na mo fa nketo ade di amore ama no nketo ade fa nketo ade na aware no magu aware ni mu ase enne obehia sofo bi na onu ankasa bible de se won wale ba ko no obesa nya quotation se Paul ne kan yo se ebe ya anka betima wale mienu ne mo bedo ma ne pepepe no de no yi ne ho ama de no yi na no de aka kire ne yire bibi nti na makofo ba we ya kan obonkom na ne yire nim se woni akola bi twempra ebi ya wo dodo nti ebi operation bi ayaye ne yire nti 20 min wu bi nti problem bi aba ne yira wode ho nti saade bi ada ne yira wode ano nti ne yira ho ode aba fom nti ebi to David nya 90 years oda ho esi David yare ne ho woso
Mama David ya duro bia enko. Na ba ko so de was David yale o yale idie. Yenko pro ba bia ne ho sisi ne ho so. O so no bi Coca-Cola shape bi. No me bia won kan so da. Mfa nko so hwe se. Yale ibe kwa. David ya ni bo oba nanim. O ka so oba ne nkoto mfa nsuo yi ma no no ma ohunu ye ne. Dana David ho ye dene. Ohunu yo ma. Ama David ya mu. So enu akoso ade etiri mu ndam ama. Sanya ma we koso. Asa ade efe na efe. Ade efe na efe. Na mum yese koto de ne breso de won so ma obu na pre. Yo. Ensema. Saturday china week onti wo be ye na sibi. China week na ye de ye. O ma ne bo ama ye. Lumba de no. Oh, lumba ye ntimi maso Saturday na mo kan china week no. Ntimi maso ensem ho ye nwie yo. E bia se in case e baso a wo be ba bi. Se in case e beso a efunu no mbesie. Ba ye de. Aye na mo. Ma me akosu abrempoma. Ye ne a ye nua ne lumba ne be ye ye nku. Nso be mo de na ye 14th no. Na efunu no kura no ye de junction beto so ya busu apanye mfa funu no ma ne nsie to na 13th no. On pe ball ba no on che board ye na ye twa board a no mu ntwa mfa nto adakam no mu nkosie se no nti na o se o me ye ntwa photo wa yie na se dia abusu apanye nya funu ni ne no nya ne tena dia kosie 14 13th no onya adaka hunu no obesie na 13th no nipa bebre na e ba o reverend obo for baby oni ajagoraja reverend obo for baby also baby pa o no nyina ye me papa mo ana me nua mo me fa ne se okay me nua no wo obo for ntime ngome ajagoraja ntime ngome ye brothers na mom ajagoraja kura hwa meche no ahwa be chen ajagoraja sir because me 3 January me ko 42 years ajagoraja wonya 42 years minim dia so tiase onya 42 years onya me na me bla no onya so tiase pane boss nyini meche no e bi obofo na e bi a me ne be botipen ana obeche me kakra okay so tiase o manyini na me ho na efe on say lumba Charles Kwajofosu ne ma no ye ho ofe o mo efe mo nse na nyini ase mo asa papa na so papa ase na reverend bo fasa mi kan yon say ase mi won so be kan wi gan for to ma no ogu ni zuyi e so ma ne sa so nyan kan asem ni bi on say me kura me kan ho asem kakra e wo nya soro wi ase ye papa ne the motion me nua no the motion bi na be kan asem sanam kan emotions so the bofo no ye ba yes ya ba na me so say on papa shi e wo problem kakra bi wo nti obato punchline na amfa on say obi ya wade na hwemu na se wo ka ne ho asem a on hwe a wo de abufuo be ka de yanka ne papa shi onya me hwe na mum kwan ya na ofa so de nsa fefa kunani ho na ma dwa no na me dwa se besire no eti amra ni hia sa de mpe me yire ma kwan sa so ti ase e bi kana me ana me be wa na wo be ha se yenya na wale o na ma me akosu ase wa so yentimi nya na wale this wo wuo na betete yentem ayo yentimi nya na wale David yentimi nya na wale because oba busu na ka nyina bom o tete se abato obi kura ko so e ofie ma odobro ni nya 7 onya 2 onya 17 me case so say onim say ma me akosu abrempoma ena beje adwade no ona beje adwade yenye odobro nya adwade ona beje adwade nya busa panyin na aje o e ma na aje o ma na aje yenye na adwade yenye nti kuna no baye we enu tena busa panyin fese ofa kuna bi so no kwatwa boode du fochie so mo to adaka so makosi elumba emfa no she fridge no she fridge na de we ka cha yele be kwato 13 14 adaka hunu fo no be 13 ayo na ye be twa photo no 14 March ayo ko 13 na mo ayen yo lumba is spiritual person ni nkom she bebira bam enkom she be na lumba she na asase so amam bebele no kan ya abam asa ka chepten o be wuo no de na chija adoma ko nyame che ene hwan akosu abrempoma na akosu ase wade mo ma mo remfi no na wabre won se wo mo a lumba do mo bo nyum nyina ma me akosu ase wana question mark wo hu chimba mo ma mo remfi ni da na mo remfi no na wabre nana nya ba ye be sore na ye pese ehu se kian ne kian pampa se ne ma bisisi e wa ye na se a so betime bisa ma wada ma
na me de ma no ka ne se ya nipa nyini eh so bisa ma ye be frɛ be ma panyini abusa ne se wada ma nyam bia de keken ono so nada wo ma bibi besi ana bibi ansi yempa yesen ka bibi ansi na nka ya ne kama na ya so ti na wada ma we de wa na we ne fe ne sen amoa oh ene de tu din amoa na so mne moa no ene nyam hwede so obi pa ne sanko fefa ho de da bi we ne nyam hwede aso de wani manyinya ya kwa we na betena ha de dabi proje me moa ne se ne hunu se emre enye obi ne be control na nye stiff amoa ne se biem ma se bi jo tetena ke be ka sa asere nde na we ne de tumi atenem asere nde se de de hata kokoo no aha na we de tumi na aide atenem yo amwa odawroma epese ne odi nkomo kakra kwan da ho apam mienu betimi no abon nkomo bi apam mienu amwa epese hu se nkomo ene obedi no beka no kre pa kire ya apam mienu so betwa ikontumpo apam mienu ne hu so betwa ikontumpo se hu ntwa ikontumpo apam mienu se no kra no beka yo katachi wadawroma empanyimfo se 13th omo ye dedulum ba yie 13th no ebe boa nti yenya yie na apam mienu 13th no be boa yenya yie no apam mienu emwa apam mienu yo na ebi mu so susu se 14th December ana March 14th March ena ompese yie ni baso sa 14th March ne be boa apam mienu amwa di 14th na tumo ye 13th no wanje ntumo se amwa bibi be si ase ana yo katachi wadawroma se 13th no yebu wasem so na se ye yie na bibi be si apam mienu ebesi fu owu a apam mienu ebesi wona yiri no mienu ba akoso apam mienu ebesa akwa abusuani mu apam mienu ebekọ namfufuo mu apam mienu ntini best yan se emwa ye pe ho totroto de a ma ye nye no 13th na apam mienu amwawie nana de wo kai do boy ne de we nya em ka nya nkom so na say de me wie kwa me ka de ansem wo kai do o say ebekọ eyere no musu bi me che se abusuani se 14th no ye yie no a ni yiri no mu mienu no bibi be si ba ko afam a ompam mienu se ai bibi be si wo ba ko afam abusuani ankasam bibi be si wo mu ana bibi be si wo mu a o ma ye hu se ai abusuani mu so bibi be si wo enamfofuo mu enso bibi be si wo mu a o se ai bibi be si wo mu na ya baba bi di keke ni se enamfofuo nim ni supporters no fans no ni enamfofuo no team vo no me yenko ne ma no ajo yenko ho bofo wadawroma ne ma no so ye 13th na bibi be si wo mu apam mienu kola ni ha obi a apam mienu nkwane ni ha kola ni ha obi a apam mienu se nkwane do mu son sa brobe na nkwane do mu son na yere no na bi wona kola bi anko she date kola bi she date we ya no yi hey asem ne ba so kola bi amie na no nkasa na ade na ebesi na ye wu a ompa mu ma ni ase wasumi ye ode ya masumi ye amwa wadawroma omusi de ebesi no ye nketenkete na bechi obi apam mienu obi ne bekọ akọfo obi wa yi na ase apam mienu krono na bekọ so obi akọwia aduane na ye di na apam mienu obi fon na obi kọwia apam mienu ensana ye de be ye no ensana na ye de kọ ye na apam mienu ye di lumba atu adaka nim na obi kọwia adaka no ne funu ni nyina apam mienu ne mo mewuo na besi ase apam mienu wu ne besi apam mienu nya support TV yango accident ka ho apam mienu se 13th no accident ka ho apam mienu yo at the same time na no omane boama wono so ye na yie 13th corona ai how beba ho apam mienu accident besi apam mienu so accident katachi wadawroma accident no ye hu bibi ne be ye apam mienu accident ne besi wo mane boama de no ye hu bibi ne be ye apam mienu
yo before wada woroma akokɔ no osi yetwa apamu mienu ne yesre ema se accident bi ankɔ fo apamu mienu yo before wada woroma me yo man bapa kwabra maafo metimi atwa akokɔ na ma wo bane bo ama busuafo a se yensi accident na no apamu mienu metimi atwa ma wo apamu mienu okay ni wi a betwa akokɔ na ansa bi na abon ma chenga beka na wase bi abon ma chia tese a ye wi a ye twa no a mo a ansa na mafiri ha akɔ ha na lumba de no de o se emba so emboa ha nana ne twa to ye kɔ de meka nyina ne se ye besre Daddy Lumba busuafo e wo mi se nipa no wa firim ye ye dian o ma bio ye nya de beboa enkirima wo ho abusua wo ho yesre legend bi a wawu wo Ghana ha bia na yenim de kun no Daddy Lumba de ne de na koye miensa obi e kan de bisi wo fie bisi wo hospital e bisi se ko won panie boni na kese bi kura se cancer dade hihye na chi bisi diabetes kese ensem no ha adwen ye nhye dan nya de potia ekun papa ti e besre 13 anya correct number okay na omane bo amabusuafo no na omanhwe date ne den eyi bosom na confirm say me yo mamba pai de ebetimi asre na accident e beba no eto etwa na me busa say akokɔ we de akoya akokɔ odwan po anka ma ready say kemtwa ka betwa mam na ma akoya akokɔ de yensere na mefa akwanya we so na matu obi a oyesunsun mu adwuma bia say eduru ba bi na say protection bi a akokɔ mu odusin na ntwie ti e besere ye nuanom a oyesunsun mu adwuma bibia ne yetwa na ntwie ye bambɔ kra ne yetwa na ntwie no e besere emwa nkomu yusu akokɔ akokɔ mu odusin na ntwie sa na wo na ntwie ti o kakraka na ntwie no ye de sesa nipa na ntwie egina ho ma nipa na ntwie enyem aboso me nkono ansa na wawo nipa ya aboso me nkono na ma ntwie ne se bia me fa ne se ubewu a etimi na ntwie sesan ne mom so pese o protect won ho de a akokɔ mu odusin na ntwie acho ana ye beda wase wo wada agade amaye ene ebusiafo ye mfa wonsi ha sei enkomo ene ye bedi de se na fata e wo se ebisa ye bisa na ye sua bibi so afim so subscribe to channel ya Wadaroma subscribe to channel no e fama me pa like share comment so comment section no ase e fama ye mfa wonsi ha sei therefore e be send de ehia aso ni aso nsa ho abosom ni abosom nsa motu ahene nsa osuru wisi nsa abofo nsa kaya nsa aso kofi nsa ho aso abo nsa ni ma ye nsa te kofi ni abedi nsa opo abena nsa aso bobo nsa ho aso subin Wadaroma obedi nsa sikabia kofi nsa abosom ni nsa matwa hye o manga na mu nyina Wadaroma mu nsa ni yo bofo Wadaroma anopeya na nyansapo ene nkomopa ma be pie nchen se ba bedi abrabo mu nkomo na ye nyina enim se ye nua be ma o mane bo ama na ye ni 13th na Daddy Lumba so ye 13th ti efre be mapanyi si ene ni di ho nkuta ho na kire se o mane bo ama de ne de ebetimi aba so na Daddy Lumba de ne de na nanom kire se eba so a enye yie na o mane bo ama de ne beba so no ka kwanhia ene amane ewom ti na nanom se Wadaroma ye Ghana fo yi de ebetimi asre na obi obakọ ayie ni bibia no ka kwanhia ye twam abayama ne ye twam ewuo bi eda so se de ohaw de amane beba de na nanom se Wadaroma ye betimi de akokɔ asre na haw ni nyina to atwa ti ye besre se Wadaroma na nanom Ghana nsuwa Ghana honhom na nanom nsamanfo mu nyina mu ntai omane bo ama achi ayi amokɔ akoyi aban mu mpanyimfo nyina bekɔ asambre manfo bekɔ obi o Ghana ha bi obekɔ bibia mu obi aho ban na wuwo na accident na edi animu no mayi ni nyina afiri ho Wadaroma ya de srede ya de tumanim sa akonya wo ho se matie yesufrɛ atie ye mpai body a ekuta yensam nsa ene yakokɔ se Wadaroma monji ai na munsi bibia no maye ti sa akonya wo ho se mbesia no amaye ayie no obi a betumi akɔ na wo ha obi ani ho de a matwam de a nsam takra ni mfa ne fita so de yes ye no se omane bo ama yie no Wadaroma ye besere mo se ka kwanhie di animu
bia accident bia dia ni mu 13 fulu bia madawroma mun titintintan na mun yi bia mfamfiri ho ma busua no Ghana fo ni wuo na nkasa na owu ye no plane crash na yese kwa yie na sa accident fe besisi bia wadawroma mun titi kwa mun tintan ma ye wadawroma mfa bibia mfa nche yo mte 13 fenye number papa Ede ma sha kwana no heya mentima nwura mu bi mo koye mo ade awada ma meni mu bi ntedi kwase nwura ba na de waye nkonfirm no ku kurukuru nkan nkonfirm no ku a kurukuru nkan oba mo be ye den oba be se ne ma kurukuru kakaka oba boye wati asita na de waye ne se nana no maso mu no se utwa akokọ na se edaye ya na se nana no maso nti ba sa wa na ya ke be se atwa foforo ene ke be twa fie ankokọ nyina because ye ntimi hwema ni pemu ube oso utwa ko iso be dae ya baba na panyifo se boso me ko ne mprensa ti se mitwa me ensa na amfa kama mabusuafo no atumu ana mo ba se de wa fantasy de ntibia ni wo the 13th ne wenya ye bia nko yo bane bo ama na lumba de ndi amaka lumba ona na wanya lumba de nan kan obra da bia nde ya busa wa se kwan ni ho ntende ye ngini kwase ye to mane bo ma de na waye ayo to mane bo ma ye ni ye ni 13th ntende kwan mu da ho kwan mu tene nana me fa mfiri ase ne yentena ase na se yento aso won yentena se yento mre nana se nkomo na na eguso yedi muntua me kaka kra mbe ya ba so ebeji bibia firi wonum de bia kura preko enim sebe odwampopo bia si kro ni mu a wase wadoro sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie firi mantam ba hin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bio tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa madawro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya